ene adwada abusama me ma chira me ma wakwaba na menni kan na wase kura so afidie no eda Adom 106.3 FM yadi beyi w'ano ebrew eho aseda ma memfama TCL open home appliances pa TV sets, air conditioners, microwave ovens, refrigerators, any name at it say at it is what a TCL. Enti pedina to na no na woso na fe me fa se di ho emfama Franco Trading Enterprise. Dr. Frank Nadaroma wadi abrochira bagana kani mo mo na ko butu kwan kwa amanone ekofa phones any name at it say ediba no ene covid untimi nko ba bia ye bia tum de esusuro ho enti wo pe mobile phones latest ya a Franco Trading Enterprise. Dr. Frank so betimi ne digwa e Facebook, but even as another ko Facebook kra download the Franco app no phone so shop no me niam nyina e na unsa ka no phone no so no wo oda ba bia wo bia de bebrɛ woko Facebook so a utimi e wada ho na mom channel so say Facebook no Franco Trading Enterprise page no na over 100k likes enti channel so nyamiadom yakwa anim yadi beyi w'ano dwumadie ba ye omanfo agye atum papa na mebo multimedia mpanifo abaso Abdullahi Audu me bona baso Kenansa me bona baso AC Ohene me bona baso na me programs manager Joshua Tigo enso so me bona baso support our ma me ni team no ye say adwumadie yase and the response that we are getting a shame crying ya di dwumadie yi bai sene be ya ohaw ahodo a ewon patamu ahodo ohaw ahodo a yakam ebia na patamu ho maka ho asem aka munya muaye enu nti na di beyi w'ano dwumadie ye di aba enti ya shasie denchira esanse menya mu ntu ho enche bia makwedi dwuma wo denchira ahomboa ne tomu a ye ba denchira esanse na niema ya saka kwan ya faso na fei ya besi school dan no but ye hiamwa denchire sanse school no ye hiamwa na me de number betudwa bia na ofi denchire sanse wate se mukrom ho school dan no adwiragu ma we ya mofre ba bia school January baby asade on benya tena sua de kora no ebeye den esen manim ya by ending of this month as yet me tackle sa project no mi wie den chere sanse ena me di mani chere tenkon apaw na initially me retreat nkomo phone so ani mpanifo a wo ho no mo twetwe nkoma na wo twe atwa mu bukuada ena me am tutu anamo me po adwuma na nso poto me namwa na mkopiem tenkon apaw na join me on Facebook kwase baby ade no mame join me on Facebook me say wo mu ntwa video wo ho fan send me sana video no kwa me send me no enya papa ni amia mi si mu kwa krom ha me de mani ko hu ye no in fact mi gira nsuo na no a me bo mani ana nsuo na me wura ho say nipa da sani Ghana ni de hia sabi wotua to now in this day and age ukoshe nsuo a wo mo nom a nsuo a wo mo nom a areho midu ho assemblyman Adaroma odi manim
Yedi kan call ensure anu sha kakra. Kwatse na say I say sabi gota wo. I say gota. Na da me duru ho no po na nsuo na taate. Enti wo hwe nsuo no enam gota ne mu no a. Ensuo asabe eni da ho kakra kwase ba bia de ma me na me hwe de ekoso. Enti ye duru ho na me bisa say ensuo na fe na ye twa we ni akọ nsuo na gansa ho ana. Wase da bi CJ nsuo na na yegina ho no. Me say nti saade ye da ho ya mo fe ni nsuo yi. Tese utin kran ha ni de sensuo ni ma wo se be fa horo ka taya afa atachem kura o fa horo. Kan ho Facebook Juma mi kodi a wotenkon apawu. Ena da Facebook sesi ano. Ye free kitwa no ho ena fe ye ba kese ya sesi a wo hwe no Facebook yi. Ena da ho no. Hwenhia nipa da sani enum hwe. Ena da ho no. Na me raho nipa bra pa ga na ho sabe what in cry hana utimi bia pipe na nsuo nem ta don't take it for granted. Esa se wo bia sini dan me court in coin wo bia huru self contained enso pa se wo bia pipe ma nsuo timi afiri mu aba bi ni ho hwensuo hwe. No, join me on Facebook. Shensuo. Na kesi ameka wasemi ase sutade etaifa akon. Na ensuo no ta ensuo ne nam kofo afie mu nyambuom ene nkokobuom ensuo ne nam kofo sabe agya na ya fikyire ne ade ne nam no ano na abeboa no aha. Ena hu no. Abeboa no ewa ha. No man for no abesa. Panfam no mkasa akram che se. Sije ensuo no so akosa na odi si hwa che kra no a na aninu nwura ye green. Osa na odi si hwa ampa so o hwe ensuo ne fa ba bia ho ye green. Anam say henti we mkwasa da na mutimi de ye. Mukwasa sensuo ya ede na mutimi de ye no CJ ege ben den kwasa na eja ya nuem udi si hwa ba koda se na afi wanuem kakra na hwe ena meni mpenifo kasa krom ho ena wo mo chania na mo matu bra wo mo abre en so o mo nya no muaye bia nso na da ho no hwe emufi ye mameni ora Jordan mo a menene entwetwe enkomo Papa George Akwa apom nyameti ase magada mu se nyame adom ade me ase da me ba na oka mo mo de call round so no ho me boa pe pa cho mo me aboji se fita no ura wona aboji se fita no akwa pa yo asano no bro me so mi da no mi amede mani behui ye free tenkon a ye ba mi kriwa na me no omonam mantimi ankasa membie ma no ombisam sa boss na de no waye dim se me wura ho me wura ho enti ni amuti huni pata do no pata do muti me wo ora mo a papa enti ni amuti huni akura ide me da wasi ano pede afai da da ba me na de bibia ya ga taba ma everything yes and anama that which will be too far is no
no kware. Nsuo ho asɛm wɔ tinkɔn apɛw de. Sidi, yɛ brɛ papa. Na yɛ ka ne tra bi bɛgye abɔgya ka sɛ ɛyɛ ato bi ne yɛsa. Sɛ kɔsi sɛ mo ankasa mo de mo ani bɛgu a nsia wode bɔ mo de wura sɛ ɔman. Na ɛyɛ ahomete. Nsuo a yɛnom ɛna na ɛda hɔ a ɛda Facebook a ɔman de siri. No kware. Usa usudi siwa sɛ na wode kankae. Na ayɛ green. Kansi a nipa da kene no mo. Na ayɛ green. Ti bɛbi sɛ yɛ ho sɛ nsuo a ɔman atɔ ɔman ɛre no bi. Yare yɛnya yare. Ɛnyɛ sɛ nantwi bi wɔ around mpo ɛbɛka sɛ nantwi wɔ ha nti yɛne nantwi na ɛnom nsuo no daabi da. Ɛyɛ yɛne nantwi bi ayɛ. Ɛyɛ ɔman ne kɛse a ɛda ɛsɛb the whole community. Akora ɛyɛ asɛm. Oramanti sensuo wei sɛ mokɔsa wosoma wo ba so onkosa nsuo mra no okosa nsuo wei de brewa ɛde na moyɛ no kwame na mofa so ansa na sabe matimi anom Oramwa akora wada roba ye frɛ aduru sɛ along anti sɛ nya along a ye de tuma etima bi nyina ba ase na wani alunya along tia na ke sɛ wo nia na wo bɛnu asɛ wo kwa na ayɛ green ati akora asam kase o asam kase is green na nipa no magu ne yam so ɛdɛn na bɛma yɛn yare nko a Wonsa mudi kan de mekɔ ketewa bi ho na asɛ gota bi adua bi da so le pake yo ansa na ye free saase ho no mode me ba kase yi a ani green ho le pake yo sa ketewa no eno de sɛ awre ho kra sɛ no de me hu ne kra de na me hu ne afɛ me nwene bio ansa na mode me ba kase yi a ɛta hɔ yi akora Oramwa enti yade ben sa na ya sansuo de yade nkwase na wo kan yade ben sa na ya yi niti monom sa de ya ya fra ni nsuo ya na ade ba kwa ɛwɔ ha yɛ de nyanya sɛ enfa yade bi a yɛnya do ha pata kwa ba no musi be wie no ama oyam but enfa de yɛ ni do ha na sɛ yɛ mo bi wɔ nsuo ma ɛyɛ ahomete yɛni no ehu bi yɛni nso hu bi ɛnso nso ɔbɛsɛ a ɔbɛsi hɔ akora ayɛ green ɛti sɛ nso green a nipa nom gu ne yam aw sige ɛyɛ ase fam papa Baby a nsuo ne fi na ɛbɛboa no wɔ saa atade yi mu mo kyerɛ sɛ efi soro ha baabi ne nam na abɛtaa ha na ha no so ɛyɛ mabu so a atene afa baby a yɛkɔfa hɔ ne minimu ɔyɛ baby a yɛkɔfa ya bɛpie kwan ne mu no so na nsuo no fi hefa mo se nsuo no fi hefa na yɛ bɛtaa ha yi sige wadauruma nsuo no sɛ bɛ ehu baby a extra about nsuo no ahɔnom na likini ɛwɔ a ɛsane kɔ wɛni mu Kofi san friend ma me bio enti John o hwɛ Facebook a nsuo no na da hɔ no nsuo no na da hɔ no na miduro hɔ ba hwɛ mpanifo a wɔn nsa da wɔn nsa yam CJ yɛsrɛw Ora mo asamba ahoma no so. Me pake yo. Na wanu guso a wo kasa. Ya, na me kyerɛ sɛ bebi ɛda na modi mani bɛ hu yi no, bebi na ɛka ɛba nsu kakene mu no. Aha, hona n'ani ne ɛwɔ. But tudu na nso yɛ sisi na ɛtɔ na ɛsane no. Ɛno sɛ ɛsan bom. Ɛna soro nyinaa kuro wɔ hɔ no mo. Enti nsu no fi kwan no ho nyinaa na atwam. ɛna ɛbɔ fa hɔ a yɛsa wayɛ no mu na
Rama ebi amatu ho anamon ende amaka ho asemo a sesi ai mame ma wakwanya na wone empanifo a wamutie ankrankra sabe wamusem wo bie a wamu etie bia na adehye bia wamu free tenkon apew a wamusem wo bie wamutie Rama mame ma sa akwanya na no nkasa adesrede ije me da me san egira so eda wasiara yo mesre afranko bia ene mani ewu buko Facebook amohu dia yensi a wotinkon ana ye wotinkon fu betre wo mu na wo nkran ebi so amonone ante yesre afranko bia odi na ni ehu ensi anipa da se ne nukoliyem na amwe bia wo mu wo se wo pese wo de boa nkon ape wo man no nsuna ye stawo no akwanja wo ho obia e kana kuma no se ni on se ni nsi wo no ya no mu wi a na enya ya wo ye yem udu sokra ye papa kafra che udu sokra enye nsi ya no mo nti akwanja bia obia kana kuma to be bo man no enya nsi papa no mo no akwanja ho da ma se Rama me so da se na yebeka ya ukwada no mewie me ye Beyi W'ano no opani bi frey se wawajuma ewo tenkon ho wo chance ekura nche enti wabeboa ema be na watwe ntam no wamatu boho baako ewo tenkon ho in fact what can't answer me je nti ehwa ena mfia se me ni di nkita ho me nam kwan so a me kwatim kon ena me friend se me ba ena so ne o twen me ko hia no ne twetwen komo na yenti komo a me ne twetwen ya no ne asema odi tudwa na fa mi wi a me nto aso se tinkon apel ho na no eye bibia open a processing company ewo hono na maba hono for be 6 months from the lockdown in I have been here and I've also been seeing say problems near na obuboso na bintina me drive yakwa no pay and na me tie uso no nti wo kan no and I'm saying there mame bra on board na nimboa na afi kakra yeso yebetumi ayedi aboa community a ye try set up business to na yentumi nya emwa tino butaya tai tia ne say community na maye baby a ye de ye adwuma nti o say yeso so yetumi eye bibi ade boa community ntino we na di kan emre ekono so no ya de ni aka so beto aso. Enti ora Nelson akwa ana otisa menene twetwen komo no young man na menene twutum say wa akoma pa mesre metiefo a wo mutie me ma mo hwa me wo Facebook me hia bo ba akwa aka ho bibato fanambei na ebia mo yakuo mo ya nkran mo ya adwuma yakuo bi ana bibisa na mpesa mo boa me na misan so enya boho ba ko de ma de hye mo tenkon apawa number ni nie 055 66 14 196 055 66 14 196 055 66 14 196 na momaya memwa wenti na Beyi W'ano mani abre wo hwin anya bibia nti wenti
Ena mitimi gyina condition mu kasa na me ho tin fifire. Nipa hiamoa. Mesra mo. Ketwa bi ansa. Mesre mensada mensayem 055 66 14 196 055 66 14 196. Na wamususu enya ensupanom. Eyetin kan ha ne kofodua ne ade a enjoy free water policy. Wamunte. Na yamwa wamu. Na mejiri se inshira de eye bebre. Me kore nana tinko hini. Nana wontumi topra otoso nan. Mene ne twetwe nkomo. Ese nana no ano watu wana mawa. Watu wana mawa. Eti mesre samo meye me moa. Na yenkoto bo ho baako enka ho. Esa se krono etre me kwa yi. Me say but metide no na mfuse bi adama kureketo akura bi ase. It's a big place. Ho developia ne ho develop ho bia na ebie. So I think I have kwa ho anya kwan bia o. Etibesre. Me botaye ni. Issues am shirt Beyi W'ano ya no abe sumanim. Enya sam ketwa. But bia me bompa ya me sra hoden free twede amponyankopon ho. So mama me sra hoden no ene nyansa na me tumi fa ndi sa adwuma yi. It's a sagana for binum ebre. Sabi, wamunya kamafo. Dana me hwese ne me papa no me ne me maame no mo wamunsada wamunsayem sere sige we die. And in fact, the mere fact say mitimi tu me nan ekọ krom ho no kra no na esom wamubo, but it shouldn't end there because that is not my aim. Until some who say boreholes mienu, mechanized boreholes mienu. Yet two diamatin kwa no. Mena. Megidi se yankopon ene etiefo mo beya memoa. Number ni bio 055 66 14 196 055 66 14 196. Na mumwame kitwa bi ensa na ye ma dehye a wo mo bi poiso ye ma wo mo nsuo na wo mo nom o hwe nsuo wo mo nom a asefem hwe video no assemblyman na mene na ikasa no assemblyman eno odi manim na mene na ikasa no o be neza asoma ni chiawo unu abusuafo nyina na minhyamo kwa mo fa so gye yen esa se wo mbenden wo hiamoa enti mo mwame na asam no areho asam na areho no mo nyan supa enom se ya nya ntem na yade bi nya yiniti wo krom ho a ebeye haw kese ebeye haw my first no TCL the creative life na for Franco Trading Enterprise from papa pafi abusha my lines are open 0206943337 0206943337 from me o friend na manfa send the WhatsApp send the voice note send the video and pictures and some of the doors something kakran sometimes will be from here
Now I say seriousness behind him, but it's I'm a very serious person. Two friend Abediagra, don't even call. Because many abre, and you grow na midi. My mommy who are fit 1 year. Me journey multimedia November 4th. Na menya fit November 4th. Na menya 1 year. My mommy who the next 1 year. Say well how who do I Ghana mia I will paga cry yebeko ho. Paga yebeko. It different me. 0206 943337 0206 943337. Me give the Chief Jerry Forson. Na me Adom ukwada. Ya wakwatia. Tibia na mentimi afa Beyi W'ano amrew, but ukwada obeteme nka. Baby am wakwatia krobu ho bia no, obeteme nka. Beyi W'ano na yenso ano. Ma me ncholo ho na me fe me ba. Yemfa pensem mu no, yemfa emrew Electromat. Your world of electronics. Na fe Etel Tigo. Wamadaroma. Everyone upon on the day.